65 years Akoma after FM. independence, car wei fa kurom awia ne anadwo. Ayi car na yɛwɔ akura ase Samatex, Asankragua Samatex, Samanabɔi, wɔn mo car no yɛde nnua. Saa car wei ɛnam kurom Patase awia ketee. Hwɛ wɔn baabi a car no akɔ akɔhyɛ. Aseɛ paa. Na ɛ ɛ wo wo no, describe deɛ wohu ma me. Kofi, deɛ mimi hu ne sɛsiɛ yi no, ɛyɛ timber car no a aload timber bɛyɛ sɛ nnua no egu so no yɛ tere ana egu soɔ, na sɛdeɛ osi load no na yɛ sɛ nka ɔde toto mu straight straight, but wei no ɔde abeabea mu, ɔde nnua no Akoma abeabea FM. truck ne so. Dabi, ɛmeɛ bea so no, hu ne hu ne tu ntira, ɛmeɛ bea so, ɛda so, ɛda car no so straight, ɛna ne to no hu sɛ ɛ nnua no wakyɛn car no na driver ne de kɔhyɛɛ aseɛ. Wate aseɛ? Wotɛ ɔde akɔhyɛ nnua no Ɔde ne car akɔhyɛ ase. nnua no ase na ɛ na ɛyɛ Nissan Sentra ɛne. Now this is the video, we can get better understanding. Oh my God, this is dangerous, this is dangerous, this is dangerous. Báwo sɛ Now, driver describe side ma me. Kofi, n sɛ baabi a car ne sa akɔhyɛ nnua no ne car n'ase no, ɛyɛ Akoma driver side FM. hɔ no, baabi a driver ne tena ne steer ne bɔ no, ɛhɔ no paa na kyerɛ sɛ ɛkɔhyɛ yɛ a sɛ Nyankopɔn ni nafa a, menyɛ sure sɛ obetumi anya nkwa. Wohwɛ woba Facebook ne so a, wobɛhu sɛ car no timber car no esi hɔ nom a car no, private car no ɛhyɛ edua n'ase yɛ akyɛ sɛ emia car no, private car no kɔ fam, nti ɛnam so ama wohwɛ akyire glass ne nyinaa no a abobɔ ama car no ɛso sei no ɛnso amem ɛde kɔ fam a car no a mimi hu ne sɛsia no ɛnyɛ car dada yɛ akyɛ Akoma sɛ FM. Wohwɛ car no, ɛho nyinaa yɛ mono yɛ a edua no gu so a emia car no ɛso ɛkɔ fam. Na abusua, sɛ wobɛhu ne yie a, woba Facebook ne so a, wobɛhu biribiara clear, but sɛ yɛkasa sɛsiɛ no, passenger side hɔ no deɛ, ɛhɔ anka anyɛ hwee, but wohwɛ driver side hɔ no a, ɛhɔ na wobɛhu sɛ edua no mia na emia driver side hɔ no a tyre no koraa no asa bɛn driver no side ne gate no a ɛno nso emia, but wheels no na ohun sɛ Now hɛ eti ɛyi ɛdeɛn car na yi ni rim no na amema kɔ fam saa no? Yes, rim no na ayi afiri tyre no mu. Akoma Wɔyɛ FM. Patase hefa? Gyefo mo a mohwɛ video a monim Patase no, monkyerɛ m baabi pɔte asɛm yi siiɛ. But this is Ghana for you. Now yɛntie exactly eyewitness accounts a na ɔmo ma ɛwɔ audio nim. Very very Ɔhun sɛ time a timber car no ɛde fa ase no, ɛnyɛ time a ɛyɛ correct that wafi no wanfo yɛ dɛ efi adwuma a ɛbɛsen akɔ fie. Traffic wɔ kwan wei so, nti ɔfo bepɔ no sɛ cars no dɔɔso no, ɔbɔ bepɔ no sɛ traffic no kyɛ pɛ, ɔntumi yɛ dɛ ɛnfa vim no dɛ ɛnfa nforo kɔ bi na ɛwɔ sɛ ɛte san kɔ load na ɛde ade ne ba no. Ɔn sɛ speed na ɛde bɛkɔ no, traffic no yɛakyɛ pɛ, ɔntumi fa saa speed na yɛ dɛ ɛntumi fa nfo bepɔ no. Ɛwɔ sɛ o slow down kakra nkra bi fa ɔde afo bepɔ no saa. Nti Akoma load no nyinaa FM. ɛmene so pɛ na ɛwɔ sɛ ɛte san wei sɛ ɛnyɛ Nyame adom a kabrɛ sɛ bi kɔ ahwɛ ne nkwa. Obolo. Mo yɛ fa wɔn ɛti sɛ kyɛ sɛ now car ne mmom ɔwɔ na sɛ yɛ me ba car ne mmom na ɛte san yɛ. Sɛ car no Jesus ɛforo Christ. ɛforo akɔ. Adeɛ bɔ monhwɛ wɔ yi o, na kura yɛ ti mu a anɔpa awia kete, how come sɛ hwɛ sɛ deɛ car no si akye ayɛ? Wei nso yɛ daytime a Daytime. Any Student wonim sɛ area hɔ de nyinaa, I think this is Mango Down. Ɛyi Patase Mango Down area hɔ. Bɔga no firi UK na aba, yɛ sɛ ɔbɛdu yɛ 3 days ago ɛna ne car no kɔ hyɛ aseɛ. Ɛdeɛ wɔ mo a mowɔ mo a na Akoma mowɔ hɔ FM. a accident ni siiɛ no, mo mfrɛ number me producer ma me na mo deɛ mo ma ma account, because adeɛ no me nhyɛ da nte aseɛ sɛ na wowɔ hɔ na wohu ɛnura video wei ɛwɔ Patase a, number no yɛ 0575504052, 0575504052. Bɔ mmɔden a na deɛ frɛ ɛɛ ɛ production line na ma me account exactly neɛ wo wɔ hɔ a wohu yɛ, Obolo. Ba Kofi, n sɛ yɛhwɛ ɛkwan accident na si ahun sɛ Patase saa Mango Down hɔ no, ɛyɛ na eduru daytime a, Akoma traffic FM. akye paa. Traffic kye. But ɛyɛ me nwanwa sɛ saa time no saa tipper truck wei sɛ Ti etimi wei yɛ kɔfa. Nissan Sentra. Yes. Ne latest car wayie. Ei, wei ahunu Jesus so kɔ Christ! Now 2022 pause. o. Pause ma me. Hɛɛ, nti ɛyɛ dɛn car no kɔ hyɛ ase anaasɛ yee? Awurade Yesu! Eh, in fact, ɔman wei ɔho. Eh, wei ɛyɛ ana me eh, me ho asɛm sɛ yɛ me ntimi. Ɛyɛ ana mo sɛ me ha ha m'ani no. Ba eh. Kofi, wohwɛ sɛ deɛ kaa no asi ayɛ no a, eh, na tipa truck ne di animu. Eh, yes. Ana ɔkɔ but wohwɛ a, wo sɛ normally no yɛ ano ɔmo frɛ popa no a, na ɔmo sɛ ɛtwe san because of ahoɔden a eh, load egu kaa no so no. But why would this thing sɛ nnɛ ne nnɛ yi kaa kɛseɛ wei nam kurom awia anɔpa ne yɛda so ara de kaa wei gu so na nnua wei gu kaa no so na tiɛ wɔkɔ facebook page a adam no woanhwɛ yɛ a wonte a wodeɛ wo driver wodeɛ hwɛ kakra bi na wowie atoa so na yɛ deɛ woyɛ because I am worried sɛ nnɛ yɛda so ama kwan ma some of these things go on because hwɛ obi ba okoku ne kwa. Bible sɛ Kofi yɛka nibea nibea asɛm a ɛyɛ na nkurɔfo bu wɔn wobɛhu wei wɔ hefa wobɛhu wei ɛwɔ hefa country no bi so da Because Ghana mpɛmpɛnsoɔ a yɛdi no ɛsɛ nka Me mpɔtam. gyina kwan ho direct traffic ne adeɛ no anka wɔn ani abie akyɛn sei. Me Because ne kwan sɛ mpɔtam. ɔma kwan ma day time Akoma kaa bi FM. sei nante kurom Ah, nti asukuufoɔ twam. ah, bɔga ni anaa? Ah, ɛnyɛ bɔga na ɛte hɔ no. Bɔga wohwɛ ne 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 nika yi ɛhyɛ ne deɛ bɔga. Ɛne kyɛ sɛn deɛ bɔga. Awɔse agu no. Sɛ Awɔse agu no. ne ho adwiri no. Na wo ho nwiri o. Abusuafoɔ bɔga na ɛte hɔ no. Me mpɔtam. Ɛɛ. Wosɛ obi nso na es ne ɔno nso wamoa wohwɛ a na ɔte kaa anim wamoa yɛ a ɔhunu deɛ ɔnyɛ. Atiefoɔ wo a na wowɔ ɛɛ pata aseɛ nnora wohu neɛ ɛkɔ so wodɛ frɛ number yi 0575 5040 52 0575 504052 abusafoɔ adɛn na yɛ me adeɛ na yɛyɛ yɛ ho hwɛ kaa no Tyre no deɛ ayɛ car no bonnet ne ne bumper afa kyɛ sɛ nyame nko a ɔhu ɔhu baabi apia no akɔ akɔdu ɔhu obolo. Ba Kofi yeah. Wotie comments a nkurɔfoɔ de ba ba on ne Facebook nyinaa page a. ɛyɛ awerɛhosɛm paa but sɛ wonni Facebook no so anaa ntɛm so a wo nso woajoin ne asisiɛ ɛwɔ Akoma FM na yɛbɛsrɛ sɛ woba so anaa woahyɛ page no na woalike page no na afei W'adwenkyerɛ ɛfa videos ne nsɛm a ɛrekɔ so fie ha anɔpa yi no na wo nso wode ato hɔ. Yɛbɛgye berɛ na yɛakenkan de ama. Wei yɛ Charles eh, Boako, ɔse people drive careless. Okay, ɛno no ɛyɛ ne deɛ. Ɛna Adjei Emmanuel ɛse very sad, my condolence. Ɛno no ɛyɛ ne deɛ ɛno no. Ɛna wei nso ɛyɛ Praise, ɔse hey, what a world. We live in it hey ano ɔno no nso ɛde hashtag bi atotototo hɔnom na Akwasi Awua taxi driver ɔsɛ bra Kofi in fact we are living in a crazy world paa e Lord have mercy ana wei nso ɛyɛ Ado Boateng ɔno nso abɔ hi ano wa like page no ɛwɔ Facebook hɔ ɛhɔnom ɛnya asɛm ketewa na wei nso ɛyɛ Akwasi Awua na ana ɔsɛ aba ɔsɛ Bra Kofi Patase at eh, Assembly of God. Okay, menim deɛ na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ. Assemblies of God ana na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ. Wohwɛ hɔ na incident wei no, accident no esiiɛ yɛ a ɔno nso ɛrekyerɛ n'adwen ɛwɔ hɔ no. Na Peter Opoku sɛ, I'm Kobina Fire, my favorite morning uh, show host. Yes, Ɛno no ne deɛ no no ana ɔkyɛ sɛ bra Kofi Kofi ntutu tutu gya no na wafili afili afili a wei yɛ Douglas eh, Donkor ɔse serious ana wateam saa Eric Marcus Kofi ɛnso sɛ bra hmm ɛyɛ asɛm o ɛno nso ɛdeɛ no no na Asante ɛse this is serious o na Christos K ɛnso ɛse eh, bibi bibi ni. Mo kae a last year obi na de eh, audio message asɛnde me sisi a me deɛ ne regional MTTD commander edi nkɔmɔ ɔse pa patase Asante region nyinaa saa patase stretch no mm. ɛhɔ yɛ the most hottest flash point for road accident ɛwɔ area hɔ na a bit of ɛyɛ asɛm ɔkan obi na ɛde audio ni sɛnde ano ɔkae me deɛ ɛɛ police commander bɛka yɛ. Akoma FM. Yɛfrɛ no sɛn? Saa baabi yi a woka yi. Mete sɛ mmerɛ bi ayi police panyini MTDD com MTD TTD commander yi bɛtena hɔ sɛ the whole Kumasi hɔ ne the Ɛhɔ yɛ accident spot a the whole Kumasi hɔ paa na accident esi ɛyɛ nokorɛ me me kwan ano no na deɛ ni ɛyɛ fa ho hwɛ wo sɛ double road no double road no ɛnde mango down woyɛ aduru mango down hɔ ayi ɛɛ n'afrema anim hɔ a Me mpɔtam. Mango ayi double. Eti cars no fi Portable. hɔ Akoma ba. FM. Kofi, emirika, awurade, articulated. Me portable. Emirika, emirika. Eti hɔ accident bie besi bia no, ɛyɛ problem. Me portable. Eho hu papapapa. Mete sɛ MTTD commander bɛka sɛ ɛdeɛ na wɔn yɛ fa. Ɛwɔ sɛ wɔn yɛ speed ramp wɔ soro o. Sɛ bi ɛsɛ wɔn yɛ biribi wɔ soro. Because very dangerous. Me portable. Right. Obolo, nanka wo messages bi. Kofi, wei no ɛnyɛ messages, but wohwɛ nipa a ewu through road accident a, ɛyɛ serious na ɛyɛ sɛ mpanimfoɔ anim anim yɛ no, ɔmo a ɔmo ani ɛkɔ ho. Ɛno ahu sɛ na meka the month of January yɛ etwa mu yɛ yi, nipa ɛnam road accident so a ɔmo ahwere ɔmo nkwa. But yɛtwa yɛn ani kɔhwɛ 2021 road accident a ɛkum nipa na nipa pii na ahwere ɔmo nkwa a, ɔba na Ghana fam hanom sɛ yi a, nipa bɛyɛ sɛ 2924 ana through road accident ɔmo etimi ɛhwere ɔmo nkwa a. 2000. 924 nipa nko a ana through road accident ɔmo etimi ewu. More than a constituency. I'm telling you, yɛ asa nkurɔfoɔ yi nyinaa to aba a, nka ɛbɛboa nkurɔfoɔ bi. Damn it. Ɛɛ, na ɛba na ɔmo Akoma FM. Ɔmo adwiriw. Akoma FM. Nipa mako mako wei no, abusua, nipa te sɛ me ana wo yɛ a Na sɛ yɛasɔre a coronavirus ba, yɛntumi nkum nipa sɛ wate aseɛ, na wei ni nipa no nkaa bi nhyɛm ofie na wakra sɛ In one year, nipa over 2000, almost 3000. Yes, aka kakra bi na 3000, na wei ni yɛ 2924 na wakra fie sɛ ɔkɔ adwuma aba o, metu kwan aba, wei deɛ meba sesie, nipa no mɛduru bio. Yɛkenkan no baako, mmienu, mmiɛnsa saa no, yɛbɛnya 2924 in the year 2021. Na Kofi, yɛhyɛ wɔn nso a ɔmo apira ɛwɔ saa accident yi mu a, wode yɛnhwɛ 2020 no nso Akoma accident a FM. ɛsiiɛ ɛwɔ Ghana ne yɛmfa compare the year 2021, ɛno no ɛyɛ 2589. Nti 2021 deɛ ne dɔɔso kyɛn 2020? Saa pɛpɛɛpɛ. 2020 deɛ. Saa pɛpɛɛpɛ, saa pɛpɛɛpɛ. Nti ɔka bɔ mu a, you are hitting over 5000. Oh yes, na ɛno no ɛyɛ 12.94%. Na ɛba no ɔmo nso a ɔmo anwuo, but ɔmo fa Ɔmo baabi adi apirapira, ɔmo dɛm, adi ɔmo dɛm. apirapira ɛne ade a, ɛyɛ 15,000 Jesus Christ. 680. 15,000. 15,680. Ɛte sɛ kuro. Oh yes, ɛno It's, wakyekyere kuro. it's like a community. I'm telling you, constituency bi koraa 15,000. nipa dodoɔ no. And saafoɔ nyinaa dodoɔ no ayɛ breadwinners. Oh yes. Akoma Ɔmo na FM. kɔ ɛmɛ abusua aduane die wa. Aye. Wankɔ a, efie egya dum, efie ne di mmɔfra bɛda abua ɛne adeɛ a, ɛno no yɛ 15,680 nipa nko a. Na wonim, twɛn me ma me the same road mewie no ma baabi phone lines no.